Sunsum sorry the akwankyerɛ number 1. Akwankyerɛ any number 1. So tiase. Ɛna sunsum sorry difoɔ bia na adom kan. Sunsum sorry difoɔ bia na ɔwɔ adom nti no. Uhu no bi na adom nsi no so amepaakyɛ oni adom. Oni adom. Nto be ye twiri ba akɔ twiri mienu. Oni adom. So tiase. Tu twiri ba akɔ twiri mienu ane tese adom no anya den. Wanti anya den. Ansi. Enti sunsum sorry die. Odifoɔ no bia na adom ka no because oyo commissioning nipa to tie din no. O commissioning. Okom no wa hya saase ne ma ne nkom. Sa ne tie. Abusu aye papa chow enam o maba so na ye question. Good evening. Good evening. What you are saying? Basa ye do madawro ma ye ho odin pa. Papa me na me pese me bisa say we sunsum sorry di fo a